Oda NEWMONT Africa so ediato nananom ne adehye wo nkrotuo numu a Ahafo North mansimo ewa afomantem a wo ye adwuma wo ho ene se enche faso bi a wo no mu hia beboa ma wo nkro adi mu so on de be ma wo Adom TV etwaso Ebram penifo da NEWMONT Africa no ekwa apro ewa Afrisipa krom ekwohwe se de adwuma ye ekọ ewo honom ene oni nsɛmtwefo ehyiemu ewo Ahafo North project site na communications and external relations manager Samosai echiremu a odi hyehye egu akwamu obehwe so obebo manfo ho ban ewo enkuro ennumu ye yamfo adoroba atechire susonso ene Afrisipa krom na mencha de yensa akasa permit no echire se oba yensuo ekwan ebefa ho a ebebu yensuo ho ban eye asase nankasa emframa ni ade ye wo regular monitoring ni ade ayeye ene niam bebra ye de ato akwan mu a ye de bo environment no ho ban entinya ade abetene da se nsuo bi asai ni ade se ne ye church mu no ye tailings facility any tailings management standards are one of the best globally. Oni nyina mu no okadeto aso say Ahafo North project no enche wo be hyase na beboa ama mebuna wo munya adwuma ye ewo mantem ne mu no so eto atwa Ahafo North no yamse construction mre ya hyase adwuma ekoso ne ade ene ya be ya kina be hwe no ya hwese ya be employ be 1800 people during construction na start operations na nkasa so there about 550 people are among direct NEWMONT employees and sana several thousands others are contractors for by employee nti adwuma de Ahafo North project ne de adwuma bebre ba ama yemanfo